cheche mu nyina from me afie ni fie be ya mfie mpem yensa ne ehia ye enyam ya adwuma ne dɔɔso nti ya na Ayiah yi mo fa nkyɛn afie beba bebre dade ye ade foforo bia betum ɔse Ofon na Ɛdi Asɛm fon anwumwe be mfie yensa ne na mehu dade ye interview bi na ɔso ɔde ba yahwe ani mu afie na ɔde abetom nti menya ntie ye afie na me betie ye wia me ya video foforo na ye de ɛno akyerɛkyerɛm te sɛ de ye ofie ne fie so da bia no nti Ofon na Ɛdi Asɛm fon dade ye yankɔ Usidio we beat ni beti ma bobe mfie o hansa nwom na ba daddy beat ni dosun daddy beat ni dosun wa hwe ya ye we bass yen drop bibia na da we ba yen chai nti magana fo nti kakran san yen so ye bass na guso Asambiriba kai as a when friend adapetwa no akutia wo hoi onimnira enti wa we Ofon ne de de obeto de Usidio Yango na ko kan daddy na adai obi abre daddy ye ni kro obi atia daddy ye na so mpanifo se abo bia ka wo daddy ye buafu Ofon ne dɔɔso dodo daddy ye buafu na chorus mpori na verse de o se oye Ofon na Ɛdi Asɛm fon eno de no kra mum yango la daddy say Ofon na Ɛdi Asɛm fon je se nipa fon na Ɛdi Asɛm fon onyansani bia ni ho obedi nsɛm fon da asɛm ni modu daddy ye buafu no awene pankasa nipa dane sa ade fon na yen nsɛm fon Ofon na Ɛdi Asɛm fon Ofon aye Ofon no share daddy obi antumi no enti anwumwe de matie kakra no nti ase a me ye nya wo ho ne se osi nipa dane ohun nti no waye obi papa wie na nipa na beye obi no na afi obebo dwe wo so se san krofo ne nipa fon enti obeha wo ho na wo de omre ne wadaage usika ahwe nipa fon de ene nkagya na fa so obi ene so bi so hwe fon ni wi a oba be din nsɛm fon a kyerɛ wo enti eni obeka bi aje Ofon daddy de obokuti ase an jese obi atia ni kro so obi abri ni kro abo bia ka o yango aje beat nso ade hwane boy apia tu so na anya pia o man twere wa ha ba bia produced by hwan daddy beat ni dɔɔso ye be drop bass also sisia anyom foforo de ya nya ne sa anyom na hit wia daddy de say na instant hit inti ye ma gap kakra ye ho ye ma obe ye ma say pena otwe mienu ana opena mienu ana anwumre ya aje yango okay nti we catch that hini bi say meti se fa hene ana bibisa o si di wo hene di obi apɛ ne daakye bia no ɛho adwuma na wɔyɔ nti no sɛ o pɛ sɛ o yɛ sikani a o sɛ o yɛ adwuma nti sɛ o te hɔ na adwene sɛ sika ne bɛba wa bra o nya ho adwuma de a ɛne udi agoro ba bia pɛ sɛ o du abrabɔ mu no na o tutu ho anamɔ nti pɛ sɛ o twi car papa o sɛ o yɛ adwuma no wanya sika de akɔtɔ car papa twi pɛ sɛ o si adan a o yɛ adwuma no wanya sika de si adan nti no obi apɛ ne daakye bia na ho adwuma na wɔyɔ nti sɛ daakye bia hia wo a memfa nkɔhye ba yie emfa nkɔhye fie nipa wa anya ho adwuma wa mbɔ adwuma den ntina niska nsa mo bɛsɛ o kyerɛ nti mi gidi sɛ o sɛ de si fa hena na em sɛ o ne o hene bi na yakasa o sɛ di wo hene enyi wa mfi wani mo mo man no mama nsan kru wa no kyɛ sɛ de nipa dodo ayɛ no man kɔyɛ bi ate ase
na odidi abonten na oreta krabo a oniti a mpanimfo bu bi se wo hene tufo anti na reta krabo a oniti je se wo hene ye tufo a na wanti a be den be kwanti ade ai o se o de amansan kuru a me virgin ana ei daddy ei Odi amansan kuru a I am a virgin. Just a kuru a obia no mano no de abra me se obia no mano da. We onti ase a na chese eno de wa lie. So onti ase ya wa asem asem no emu odu nso emu nyedu e was onti ase. Yango Bruni wa no dia me wedding just wakoto fools no dia bra me say eya emono no dia hyem yakọ me wedding na kutia we dia daddy ye di ma hon Ofon Ɛdi Asɛm fon I said virgin na metia na wedding it's virgin na wedding Ayiah, Ofon, ain't over. Ofon Ɛdi Asɛm. The city, Daddy evocas na dia to me no. Ye bi dia hey. Ada na meeting fi frame. Esi na aden. Yanko. Me ka matamfo atene ne minim se matamfo dɔɔso ai tia entianyim we asɛm we ɔka kyerɛ na tamfo nipa otamie enti ye nyina ya tamfo muntie meme din konkonsa emu mma de Ofon violence akana why dey aya me dingi no oh obi asɛndi birth code I see 2 cities and 5 cities. Me ba me reaction if am the big so. I send him a bet code 1xbet. Charlie 1xbet or some best sponsor. To try 1xbet is I'm a DSC gas. Nti mo amoni 1x for mo country am so obi send me code. Nti I'm first sponsorship for me see match na say Charlie daddy Ade mi se me nya fie ni fie me nya breakdown me nkyerɛkyerɛ me tie ne kɛkɛ na nso no daddy enwom utia na nkyerɛkyerɛ mu na nkasa e ba wa no Ayiah oh wase meme din konkonse emu ma de Ofon awi ase ade ahini be ma oyen konkonsa ni o e ma yen konkonsa e no kra nhyɛ da ha adwini sa na be ma pa o se wo ko piska no na odin konkonsa Abadadi ade wase wo kana ma mfi wa me bu Ofon ai na champion kan e so zuro mi aka so mani mu ai me wada ji a me mo aye pa mo ade am ye o ha sisi ara so hu ne me no ai o so ti ase wase me ni adamfo engoro asam no kan be ka so wase me ni adamfo engoro wase me ni adamfo ai abodamfo Mene adamfo engoro mene mprako engoro atachem ai daddy ukra bre na nia bre aboa bi aka wo Ayiah anyo aja meeting fifre tissue ni bi we team fifre jack man tissue ni sound card na me see tissue and just me come out daddy jina mpacho anti me come out atamfo atene ne minim se matamfo dɔɔso meme din konkonsa emu ma de Ofon anti kana ma mfi wa me bu Ofon daddy ano ya hey efri bibi jejo ne ayi ti se awo se enti obi amo ni ade champoal ni akuti asa sha na petra daddy de be mawo yo Ghana obi ani ho a obetimi daddy Lumba bifo akuti apa na champon so ye hard ano so de be mawo akuti a sha
Omo mienu. Ana hwan biem anadu ba ko nyame nche so bo akutia kakra. Yenya wa ese ne woka. Na hwan biem ne pakutia. Machi dede nso pakutia na kwa amnya padu nso de be mma wo. Hwan biem. Akutia fo na hwan. Sa akode nso pakutia. Obede be pon obede. Obede or rap it too much. Hey, but I would say my favorite sakode rap pa no kwa anya rap ankofo ni mo. Oni Pa Thomas. Be 2 years or 3 years ago, on top Pa Thomas when you be more title no. Obede flow too much. Membo ana. I we da any that Lumba. Me nyan to ba say obede. Adia we ya kotwen dodo. Oh, ehia ska, one next bet, ehia ska. Ya we ehia ska. Ba sponsorship for them one next bet. We yenkunya nia. Yenkunya ya kotwen no one next. E so dey e wi no so abehye mani. Oh. No, daddy no ya. So your papa tie ni din. So when tie ni din so ahwe nanim. Nanim pa ese na chi. Ese ne ho time. Yes, all your phone nanim. Wanim se wa chi dan ya se. Unye ni pa obi ase ho time fo nyina ahene. Ana ohima. Ho time brutal. Oh yeah, was it there's a ho time. Daddy. Aje tie ni din. Yanga Obanim pass na chi. Be ma kra de answer me ma de fa ho fa nya hwio. Be ma se na medi kan amre bi atwa mu no. Ho fa ni ubotom. Ma na ho fa hia mu. Na oba wanim se wachi de. De asem se be. Nyumna si. Oh, anyumna de brutal. That dey. Anyumna de. Adi anyumna de brutal. Anti fifre ti me na de esi na di me hwa mo. Ye hia ska de beto esi foforo ni nkunya foforo one next bet. One next bet, what's he saying? Obi asande mi code nti onya wa de twasa one next twasa. Sponsorship ni nso na fanya de. Aje. Twen pam cho mon tag one next bet mami o, mon tag one next bet mami. Sponsorship no se GB. Oh, that Lumba nyom ne kama. We dey say the medical kan no metie, fe na medical tie nti no. Mesa tie bi mu a o back door ho. Ma te nyom na sie, ma break ne down mama. Because me pepere me ho gidigidi bia mfa e me keka de anim. Nti mesa tie a nyom ne dey kama ma tie ase na nso me pese meti nti no. Ai, nyom ne kama Ofon Ɛdi Asɛm. Hey, daddy ase ho. Ano me dey be sia nti we na ai say na me kan no ya bo ne titaw we sharp. Nti a kire dey fie in depth analysis ne bebre mu ai bebubu mu amamo. And the Lumba say ho anyum ye kama nti we na say I was Apple Music no me downloading this here ho me dey kama yi ho playlist no that Lumba playlist no ho na kese bibia ti ma konkan me Apple Music ma ye akutia playlist enti opa akutia playlist na comment wa say ho na me ma o link no na so tie bi akutia anyum nko aga na akutia anyum nyina na ma ye ho playlist nti no obi hye mabufuo pa amebo oban mi abo so ma hye ase ebo mpo chapa randi no muni ade enti no nananom se de medi kan no akire fie ni fie de bebra mo enti no Lumba say ho Ofon Ɛdi Asɛm fon follow that Lumba on Facebook YouTube babia na o drop ya enti no e ma reverse oba subscribe Facebook na wo hwa like page no na so notification no YouTube nso a subscribe na so notification no babia wo hwe bia Twitter TikTok na Instagram babia mo follow na mo nya ina ya drop na Breackdown na ahia se mo hu bia pepe enti no ye be san share